Mama Kali Kumawood sinitwania wote sinitwa se na woko delay show so kasa en wode afuto ema ma asa wunia ukunu wa bochira wo kyerɛkyerɛ ekwan abefa so atena wo man Ghana mu na na nika yenkohye bimra no na me yakwara okay na me fa ba ma da ena one ne wo nkwa ne bi no ena atena se atwen na my brother full work na nso ni nyina wo nyame nsem o ti ase so no pɛ ne ba ma ni mu wa abrabɔ mu nyina no na minim no ono na minim se na minim ne se kura ade a na nkrofo to me fu se he ye na wo ma ye na wale wo ye na wale na se wo so nyame kakra ene ma bi wo ho a wo ye a ya na aye yi kakra ma so chane se wanye careful abet obo hwan atwenya na wanyi no why se urokosopino no me nyame na ye madom ka me se urokosopino asese why tantantan wa wonya abero aposoposo wa wonya yonge wa wonya maame no ye urokosopino na wo mogya na wo skin na twetwe Mama Kali awade ye wari obi se wo nua emo obi nwale ne nya no ho ntukwan enipa e wari gya wo mo tukwan kakra bi okodu wa ba ma na